area too much ahwefo na etiefo ena no pensu no medinchia kese ena ba mapona no ene den eye munua na yembo a ana motimene ene den susu bebi obi a omo akwantum ye maame mu ye nua no mo akwantum mbomodin se ben be mo nsabe koma no menye bia bo finsu no nyame nhira mo no nto ne super enkum ndwuma so nyina no ma ne bambo enye kese ewo mo so afensusu no ye nua no so mo ga na ha no mo wa otie fi ga na bebi ara wo bia nso nyame nhira kese ana mesram so nto ne super enkum ndwuma so na fa abenya benyina nso oma nanim onyam kese no ento obi biara eso na ene den susu munua be amotimeni a mede asem kese ne nam mede awrewosem anenam ene den susu nua be ma aka enchene de egu ene den susu no ye sorry ye no yehun se ye bibi esi oman mu atorenche kese ato oman no na afi mu ye shasi afi mu no ye 2020 no expectations name obeka se vim mu ne charisma nkrofo edi wura afini mu no na obeka se na asheki kakra ayedin ma se obia de ahobambo obia de esuro anenam eye afimu bebia mama nso nyina because ye shase no covid-19 obeka se coronavirus eni yen endini ye coronavirus tiesi o man mu mama nso nyina ma obia fa hodie age obia fa hodie e de efri ni nsa omo mo kondwuma so ntimi nko omo a obibia ne odini birthday party ontimi nye tese obi kura ne nwa to bebi a o se eye ede ma no ja no kwan no so obi antimi nko yesi ya limited to 25 tese insensem de bebre ana fensu ya yetisi mu no so ekunkum kofu bebre wa mama nso bebre na ye de shedi mo obi biara wa sa atorenhye bi to coronavirus aju ni pebi no ye shell se nyame ye shemoden nyame onchichi mo re afensu na fimu nso no coronavirus nkoda nchen owuo atiesi Ghana ha nyanom beka se esewani ense okachire eyo man Ghana ye dia ru bebre because ya hwe omemu beka se celebrities ya hwe bebre ye afimu omomde nyomnyum tuo agigi yeni omomde sini ye nso beka se movie no gigi yeni no omunyina nso no oduma kuma wa titan bebre e de afrimu afenso ya sofo nso a enim se nka omobom pa ye de bo man no nso a bebre nso a oduma kuma wuo atiesi mu abetambi na afin bebre ka se nyame buofu oman no nyame buofu amama nso na mboni bebre a ekoso obi nim se nyame nim buofu se ye obi nso na de ye omonyoma o se se obi nim dia ekoso ama sa aturenchem atu omama nyina ye di arewo na Ghana de owuo na afin so na atiesi because ye hyase no ye hun se oduma nkoma wo be fa Kofi B kobo show ye nim de bae no hu de den okobo ye se ye ti ya se say miye mu no moja frini ye mo Rashid no call efini hwim Rashid no call hospital na Kofi B adane benkum so na nim tie nyan say before that ni nwe be kan say mebre say o osunda ye na so be second jira no so omukobo mpa ni ade ntini wo no de hun say attack bi aba no so nenso no wontimi anya ho hwe de ye nyina nso ankosi aga ma wo esi owo kitade a enkwa entumi enje yegusu a yesu Kofi B na de tie ni say eye papa bishop Bernard Nyakun no nso yi sini Kumewood actor this sini gigi nkrofo eni edichi nkrofo re no nso a oduma nkumawo aba abetam no no nso oyare kakra obeka se yare no beto no mo bekasaye nemomo no ye daba ko ye da sorry ya fofi anto ata oduma nkumo so aba abetam ye papa bishop Nyakun so edi no eko na no nso yegusu a yesu too much em say de bremo kotwitwa sini ne brother kasaye na ye bo a kofa asansemfo nyina de bremo ma mo nyina mo hwe bi hundia na ekoso na yegusu a yesu na em say prophet set frimpon miriso menimonyam miriso menkunimdie miriso mefawudie ono nso sasofo nyina nso be ka so abon homodin wo ye gospel music side no nso abon homodin de aboa oman no mu bebre ni messages ni ade de aboa oman no nso so a oduma kuma wo eba betam no de ne ko nenwanu mu se be ka se arewosem ye se oman Ghana this year die bebre ka se nka ye no nyame enye de entam mfiri ono nsanso nye ne foforo anas nyame push ne de yenra 2021 mu ntem because de owo eye nkrofo e wo man mu no we ka se esewani enso okacha fin so na yasefem eyare wo sem ye papa na ono nso ayegusu a yesu ono yesu no se o nyame mfa ne kransie no anche bia ne hu se ye sofo apreku
ono nso so odumra nkoma wuo abetam no de no ekọ na ono kura before that no nsensem bebrebe pie ma video bebree say odinsanom na mum no obi nim dia eye no yesi asem no de uhu a na atimi kan nyina na wahu bi a enye den enfe wanu mpontum no aka se waka ne sin na ono so awewosem ama enche bia na yedi ni 1 week na no so egusu a enuanom yesu set frimpon no enem se kojowi afin so ni tefem so oduma nkoma wuo eba be fa no eyarewosem je se afi de yadwun wa yente ase je se ebusuan bebre di arewo fi so omodehia aboama mo nsa koma no nyina no wuo abetentam bebre de efiri onomo ebisoso ema yete ebusuan ni din no so no se wuo oduma nkoma wuo on spare so wuo kitade a enkwantumi njemo so aba abetam omodehia de akọ na frimpon so de kojowi afin so a yesu no so eguso yesu na ye afi yetwem nso yekodi ne na atwe ne na awotwe we ka se na awotwe ne 1 week celebration nso so yeguso a yesu ne no de actors ni actress for nim so bebre bae ebe chiachia ye ne ade na yeguso a yesu nso a em say ene de nso so no Ghana yante asemde because high life great musician na Tufuor a ono nso eye ne nwuma ode abo man agege nkrofo ni bebre nwuma obi di be kai no anase bi mu betimi di akai no ye abaduma abeku a nwumu na wo hwe video na wo say na baduma ni kanchima bia wonya ne ni gine ho a chese oni ni twusoloku koba ne ade no na baduma so no chese du enumre na chese opese onko no ho a na baduma no ma ne kwan abaduma abeku abaduma abeku emse bebre na mamato mo badin abeku no ombo abeku a no makai sa anyum wei na ene den so fofie antoata na emse nana Tufuor nso no Ghana man yahwere nana Tufuor a eye awrawusemie papa enuanom asembe na esi wo Ghana sei asemo Erade mbo biara mba tiefo nyina ne ahwefo nyina erade embo obi biara mba bebi obi biara ewo na enimtie nya ne se eye nansenya mu na eye ni nua bema ni nua oben no papa ma me papa baako otimi se unso peni bi eni a na no se nya na yire no ne tijiji neni a ebi onua bi a abrani abenyi no hu na ono nso one no jiji neni nkomomu tibi nante dwendwen nsem ababomu nsem eni ade ne nua ne ben ye papa na nyim tie nya ne se ne nua no na nsem ono so beye den ono so owoduma nkoma wuo betam no dane neni ehwe ban enti akoye se onua nyonko ne nua asanso ne nyonko ben ye no tim se wodi arawu ye papa enti na yim se ebusuan ka se em se arawusem no ni se eya ni ya onu mu ni adwendwen no eno na ebia onu so ede no akọ na ne nuanom ntie nya ne se COVID-19 because coronavirus na ekunu sana amoka ekunu enti onu so ho adwendwen ni ade no wanrewo ni odi wanrewo ni nyoma bebre na ye se onu so obeka se ode ato ni benkum so na ode aka enkyene ede egunu na yemebusuafo nyina hyedin ene adofo nyina omomutie ne nyomu tie mu nsem nyina no obi biara hyedin na nintie nya no so se ye papa ye nua be man so no onya 66 years na afi so no owuye no so no yem se nimmu no sesia no de ewo ye okonfo anochi teaching hospital mortuary na ewo no mo de no akwakoto akwakoto na nso obeka so no nimfie nyina no ne nkola brem nyina na ye kumase na watena na o share no nyumase no no ye pianist obeka so organ pianist organ na je say or the ball ni support instrument and obi a board man no trumpet obebo man no organ obebo man guitar ya obebo je say enyumtuo mu ne enyumtuo mu ankasa no o ya de ye bebrebe ono nso so osanso ye den o voice ono nso so de tonyum obeka say vocals o tonyum an say etiefo mu say bebre atene nyum no nso ne nyum no ye nika ye nije afenso ye de ye papa na kumasi na o tina ye what so one what na sha nyumase ne tiefo na say sika kakra e ofie enti na ebusuafo support no enti ye ka kwantuo de ye nua be ma no wotu kwan bebre de nyumtuo ana etu kwan wabɔ ne nyuma fa
amama nso nyinaa Nigeria nyinaa wakɔkɔbɔ nnwom wakɔkɔbɔ piano ne ade nyinaa ɛwɔ hɔnom a wobɛka sɛ ɔde gyegye Nigeriafoɔ ni sɛ ɛba no nnwomtom adwumadie no deɛ a ɛyɛ yɛnnua yi a ɔbɔ nnwom abasakɔ mu ne nnwom baako nso ne hit song nso baako no abasakɔ mu a this year abasakɔ mu no ɔno nso so no wobɛka sɛ ɔkɔbɔ ɔkyinkyi amama so bebree ɛnam ne nnwomto dwumadie no ebusua tan n'akyi yie paa nso no na ɛyɛ akwantuo no nyinaa akyi no ɔsan so ba n'akyi a kyerɛ sɛ ɔte fie ɛn deɛ yɛka sɛ Nana Tufuor home kyerɛ sɛ waba fie a ɔkɔka n'abusuafoɔ a kyerɛ sɛ ɔmo anigye mu ne ade nyinaa ɔmo te na yɛnim sɛ owuo kurade a nkwa ntumi ngye a owuo nso firimfiri a ɔba aba bɛtam ɛyɛ yɛ papa yɛ nua bɛma Nana Tufuor em say ebi nim say yɛfrɛ no 9924 Nana Tufuor ɔno yɛ 9924 na asɛm a meka nkra me hu de a meka asɛm na wɛwo ahyɛ me ma yie papa because ɛnyɛ nika yɛ celebrities a ɔmo a ɛde mo ni ɔmo bɛboa kan sɛ Ghana yɛ music industry ne yɛ movie industry na film no yɛ anti asɛm de yɛahwere bebree papa na enuanom utie mi a asɛm a aba bɛto edwa ɛno no titisia no deɛ ɔwɔ Konfano Teaching Hospital wɔn na de ne mu no akɔ ɛhyɛ na utie mi a mesrɛ sɛ beebi a obia no ka Ghana wɔ mpaebom because afi mu no ɛnyɛ enigyesɛm kra ɛnyɛ enigyesɛm afi mu ka Ghana ɛwɔ mpaebom yie papa because ɛnyɛ easy yɛ celebrities na yɛahwere bebree na afi nso no wɔ hɔ a na afi nso abɔ ho ban efi yare coronavirus yi mu measure sɛ de ama nyinaa no nnuanom mo ma yɛndi so sɛ ne ɛbɛyɛ a kan sɛ yɛnhwere yɛ dɔfoɔ ebi ka sɛ me hu obi owo bi me nti sɛ obi wo bi sɛ nti no da bi so obi wo bi obi ni bi nua ensure de wɔhyɛ nsa deɛ enim sɛ adeɛ deɛ ukɔ beebi a wɔ sɛ oro nsa ana ye sanitizer yin so na ebi use bet yare ba ye na use no more because na necessity say at the end there unama unim dia bia so mtimi koso dade bi mu uriga tabutimi so bibi mu enti no ana afa bridge so kura timi no nsafa so unim yare wo bi ho enti no measures na yin keep se ne be ya yen hwere yedofo afi mu na afi nso yen fa mpaebɔ endi enimu yen ma mpaebɔ endi enimu kan so timi so ana meka say subscribe too much gh na afi nso doma na ɛwɔ nkyɛn no nse subscribe no doma bi wɔ nkyɛn ne mi aso se ne be ya ye upload bia no nnuanom nsa be kan be hu ne ntem na afi nso wotie na information e ba nso no na waso mu afi nso no ja comment e wase o ne be kenkan dia ma fe aha ana na ye bo a me demu ebesi makram fitiani asese ne din ene your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no baby a me hwe bia ma change afro ena maba too much gh hwe na prophet kumichacha me so me hwe